ti Okomfo Anokye betena biribi na ekobaye man ti wotu ko Asante agona nti abotan bi wo Asonomaso ha e friend Okomfo Anokye abotan na nyina wo ho yinwa e wo ho sese ya nti obetena ha no obetena se no ti ha ahotom na dakuru bi na ne yire ekosi ne nwura e wonti am safo kwa no na nipa borofo bi ekote ebisunsuo egugum ene ya ehunu nipa kro dem se gya Okomfo Anokye abufuo na ma odome Asonomaso se wodi ninim ni nchoncho na egya yen nti obetu akọ eno achi ene otuko Asante agona Arefo ya mamu nyina akwa ba na Kesse TV na Kesse TV ubehu yen ewo tafo pankro no bosuom dia nipa dodo no ade frɛ no eye oyade yie sanse ni apratete na aseye na nidaso nimu se otwede ampokwa Nyankopɔn eboa ne nkwa wo mu kon ade a obefa na Kesse so ama dia aseye nyina no etimi ayeye ti da bia dia ya eka nyina ne se yade ye kotachimadwa na nsa ya nto no yansuwa ni nyina emra na kache twede ampokwa Nyankopɔn befa no so ama nipa no a na oni anidaso no anidaso enso abem edi ama no senia ye dikai na ye no ye kyerɛkyerɛ senia wi aseman Ghana man ebehunu Ghana Asante man so ye bobre ti ya fatu ya ho so se tete wobi ka tete wobi kyerɛ ye kyerɛkyerɛ nyama ahodoɔ nkuro kwaya ahodoɔ ene nyama ahodoɔ a ekoso ewo bibiman enso emu no twede ampokwa Nyankopɔn aye adom ama ye bepie Asonomaso ewo Asante mantemu na ye ka Asonomaso a kwabere epoye krosini mu ene ebehunu Asonomaso enso ewo Asonomaso ewo Abakosem tine otwede ampokwa Nyankopɔn aboayen ama yabeto opening pa bia odi tintiman ewo Asonomaso na onim Asonomaso Abakosem a nipa dodo no adin a omde frɛ no eye teacher Kwabia Boaten wo ye teacher ni a wakona ho megie mu na ye ka historians a wo mo enso wo kwa brepo ye mansini mu a wo ye one of them ti ye ne no ba abedi Asonomaso ho enkomo de ye Asonomaso ebaaye Asonomaso eye kuro bi a ye won kuro akase mienu hyenase nso wo mu nyina ehene baako ena Asonomaso kuro ya so Okomfo Anokye odi Asanteman esi ho wono so obetana anaso oba krom ha beye niam ahodo bebre ene ye besua sa niam awenum nyina na nkyirima a wo mo enso eba no wo mo enso etimi atibi midin di Brito ba kwasi twemasi Mandela me na mbedi twemadi ho enso echiame ahwefo ye twa ye ho aba ye ba afei ye de yenkomo twetwen no enso atoa so ahwefo sene di ka ma mo enya nente no ye da mo asesem atwen yen amasa mede ya dae ho enso aba samre mensa aka me papa ya meba na mene no abedin komo opani wadaroma no pa ye mo ache ejeso yanyado na wapom te sen mo pai bo me hoye so anopa nante sie nyina ne se ya bepie mu ewo kwa bere Asonomaso ye bepe Asonomaso Abakosem Asonomaso eye krobi a se ba kwa bere pueye krosini mu a eye kro a edimu pa enso eye ti ehu behia se mebuna ye ba na ye bete a Abakosem a Asonomaso ene ne aka ho nyina ye baaye no ye nya ba bia anko sanse ye totototo ye ne a ye hunu se wa ne ye bo akachi a ye betimi anya sa Abakosem ye free eno nti ena no pe ya ba na ase na wadaroma udin pa de sai midin de Ebeneza Kwabia Boaten Ebeneza Kwabia Boaten wadaroma wo fie wo mbe sai sisi ya ye wo ma fe apem ahenkunu aduasenso etimi komi fie adu otwemi ensem achese 1937 ene ye wo ebo busumi enu ebo ye April na August September ena achese ye wo membra Hitler started Second World War no an ye wo me Hitler Second World War no ene ye wo nti tie de obete but wani de enhunu bi me kai wo be kai ne me afi ne koshia pepe no afi no ekoshia pepe nti na wose ke bi kra ye tu din Hitler war wo Abakosem na etimi aka nti ya wo 1939 September sa afi no an Hitler started kono Second World War chese ye wo to Asonomaso krom ha ya wo me to Asonomaso ya ti wunyine so ewa ha
because school me started me class 1 1946 and then we 1955 ni na me tena Asonomaso kuri mu Presby primary and Presby middle school ho e na akọ school ewie ye nti wo wie ndi o dane wo ho efiri ko ma fiedu ba ko and I'm samba 1966 atena wa be sabri pa ahwefo wo se wo wie school no 1946 no odane no ho 55 no odane no ho okoye teacher ni ekokyerkyerade wo nkrofo cross kakra ko training college ko kyerkyerade a ena 1966 ni me ba ye san eyi no ba safo ye no ba safo nti oba yin da free hana na ko safo wo free hana na ko safo ko kyerade me di fiadu no mi no wo safo Presby primary wo kyerade wo safo Presby primary 22 years nti ene waboa enwomesua enso ewo kwabre aboa enwomesua so wo kwabre itanse ye hwe mfie duonu mienu eni kwa nkwala efa wo nsem a eni yenim se bia pagya wo ho aye titre ne ntini bikura ko pension sana me ko bonwere enso akwachira de mfie nkono bonwere kente kurom nso kwakyira de mfinhia nkono so ma se ya na eko But that time, my church at the one, Miami Hudu be Techimentia, Asante Achemoso, Asante Achemoso, and Aquamai, Sutaquamai, Hona Cochurch Radia, and I was so much Radi and Femians. Wa, Ometivido up to a mantem, and so Radia, so Femians. T. Ahayana, do watch it, ditch a banner. Ahaya, maybe Madiceba, a baby, a bonura, name of me free hana neko. Tibonre na kowie what ditch show Ghana mine edwase na Asante mine enso edwase sanse ye hwemfie dodo a odi akyerade a yenim se wo experience no edaso wo Ghana fo mabunu bi ho a ene wo mu fa so no wo so ede tia duasan wotwe de kese wo ye bi ama ene betumi afa nsem bi beye ministers bi betumi aye ebi a MPs ebi betumi aye footballers afoforo dodo no a niam ahodo dodo no a ena ebetimi akase enam wo ntete ya wo de ma saa enkwada ya omufa wo nsam yi yebenya saa adesie no bi e wo Ghana nti Ghana man de ye kanyina se Nana Kesse TV ye moambo ene adwuma wadaroma ene ye wo Asonomaso aha ena yenyinsan wo ewo aha ena akọ school mreka kra bi mu odane ho osan eba Asonomaso Asonomaso din ye dan ya ebaaye Asonomaso ye free mampong Asonomaso fo asepai free mampong and ye baaye ne se akonya to mampong ena ye na agomansa yinu ya bema akopre ena mampomfo afa ama no kobopora akunya na wenya ene nti wonna asefo ye se ye sa akwa ayase mo sa akwa ayase enti nana agomansa no wonna asefo nyina ebobo aye ho ena wo musimu enti wo mbaduru wono jamfi waboa so kwembo ena ombeto jamase hene na edu jamfi jamase hene beto no wo ye bretuni ena yensusu ye bretufo etena bretu ya enti bra na beto na edu jamfi no ena obisa se menu ya ba wo kon ena wase atemse na esi mampon enti me sa ko minchi ena nana se debi ema onko unchi ayase bio nemo ni pepe tipom ha ya wo mutipom bam de wo akoshe won na panyin no a wo kan ya nana nso so woni na pamfo no nyina agitumu se nyo ba akoshe ho be bia ne ha ti wo mokoshe sa papa no wo yiduanani ye fere owusu donsoa that is why duanani ena momu free ayase no amoko ye free mampo no kwa ayase mokoshe no na sa ba bia akoshe no ye fere ho mahame nti bra mampomfo no ko ye nana no ko ye na ni ya yakodoso ache wo no mo amokoto wo mo no mo akodoso che wo ache wo no enti wo me ya no se ne
mampomfo na abado so ache nti ye frɛ ho ampon ti ye yenti ene ma ye frɛ ho ampon chese mehame ene ampon ekura no asase no wonu kwa na abechemie no nti nifa no eye mehame ena mampon ba bia koto na owusu don so anu so ye frɛ ho ampon ti enhwehwemu bi ama ye ba ye yate se dua na busua no wo mu dosa asase ya wo kan ye mehame ne ye ampon ne nyina wo do ne nyina wo mu do ho na chese se wo kire ba bi wo mu do na se a ase na wa kire ye ase na ma kire so na ho nyina ye frɛ ho mehame na ye koto so no ha se mampomfo no abagu pa afro so ene ampon so papa odaro mato aso nti bra na ne kotena ho woni don fo ko kotena ho na no so oba no wo na bofo nti ampon no ay kotena ho nti a ani badwa ehiem ni kotena nti na awo ho ewo nyum nti na bofo no chacho ya ko ha nti wo mun nemu a no mbepie sisi ya baby ya frɛ Asonomaso yi nti wo ba na esono ba wo ye kwajan kana ya ka kwajan ye de a kwajan ye adobe ba ana abofo no kum esono ba no nti wo mu kum no ana wo ko ampon ko bo na panifo amane ani wo mo ti wo nyina se wo mo bekum esono ba nti wo mo ba ye no wo mo dwa ye no ana na agomanse ene na mampomfo no se ahabai ese ba bi o mo wo no ba bi o no kore ene che se wo mo tu bai na nti wo mo tu bai no se haye ba bi e bekum ye ne ya asonomaso ti be frɛ ha asonomaso ahefo a mo hwɛ na Kesse TV ni tituru ye kwa abrefo ma mo hwɛ ye abrochire asomasofo ma mo hwɛ ye abrochire teacher ya kwabia na ene ye na twetwe nkomo efa Asonomaso Abakosem ho sɛnea wadi kan akyire mu no wo mo efiri ayase mampon gom firi ayase besene ko mampon ti abapere mu no wo mu anya ti wo mu nananom ka se wo mu san akọ mu nchi eno mbeto na na duja mfi a wo ye jamaa se hene no wo se mema mo enko na emo mikrofo bi e wo pom ha ti mi do wo mo ekoka wo mo ho ti wo do wo mo besene koka aduanafo a no mo te mehame ho ti wo mo so koye no wo mo doso eche wo mo eno ma wo mo baabi no wo mo se aha no eye mampon nti e fra ampon nti e fra ho ampon obi a ofiri Asonomaso safo ene nkwanta enim se ye wo nsase bi e wo ha ye fra ebi mehame a eni wo ho a wo mo edo ho ena ye fra baabi so ampon ti e ho Abakosem ena teacher ya kwa bia wo ye historian wo kire ye no na ne kasa mu no ene wo se abra wo mu ebaaye no na chese wo mu wo eye hunters ye potokasa be kan abofo ti wo mu mansan wona abofo na nagomansan na abofo ba no so wona abofo wo mu ye hunters a wo nu ana mu nyene wo be kan ba to na no wodi ti abofo no baaye no wo be kum osono ba ewo Asonomaso ha ti wo mu koye no a wo de kobo amane no ena wo mu bedwaaye no ena wo mu ba ha no be hu se aha bai echen sa mampon ampon ho no a wo mu tie no ena ma wo mu tuye eba ha ntidin Asonomaso no ebeka ha papa ye musa wo mu eba ho no enti ye mu tie se na sono no wo mu koso nya bikum ana se ba kope no wo bekum no wo mu anya foforo bi enkum bi eno de me kase nananom se kumaso no bi ene de me misa na mo bekum sono no sene mua no wo monam nti bia wo mu anhu bi so nana yenhwe wadaroma Asonomaso ayekura eso a edimu ewo kwabre apueye mantemu na nti bra nana no wo mbetena ha ba bia wo mokum sono no ehwa na himfie ni sisese ye Asonomaso ahimfie sisese ha ye bekọ na yakotwa Asonomaso ahimfie na afi ni tosumie no ne se kwaja no nti a Asonomaso wo bro no nti ba bia ahimfie sie no kwaja nti ne me frɛ ho no kwaja so
kwaja no so ni komeso no nti ho ne kwaye kwaja so abro no ka ho bi asaman supom kokwado esenase sa abro no yi na edi mo wasoma so na ayekuro na ayekese bi na so sa abro no ni abro no a kwaja so no na be ka ne ansa na supom asaman kokwado ene esenase so ene na sukuu mu abeka na de bebre abeka ho sukuu mu enso abeka ho na yenhwe Abakosem mu no adesie ya wo mbetena ha no adwuma ben pa ena na wo mu eye yo na no betena ha de tete wore de se ku adwuma ya ana no wo mu ye na adwuma foforo abeka ho adwuma ben bi na abeka ho se de ku adwuma ene kenta adwuma ena engumesua so ababe kan na yenhwe kente no kakra obetimi akire yendie nti a kente no ebeka wo sanse yenti yemu no yenya nti yese ahaso ben bonwere ene adangoma se a kente nwene no edi akotene pa bi enso ewumu nti obetimi aka ho so Abakosem akire na tie ne se bibia be wo bia ya asomafo ni bi ekosua free nkurase a wo mni adamase fo etena de ena ebi nso so esua free wono ebi nso free adamase ena chire continue hin so bae school no bae no mo so chire kente kwara ni pi enso sua free kente no nyuno for continue hin school ya Dr. Asante ena this school no ya na ya prepare to one okopre continue in school ne bae ma teacher sansan ono no kire kente nwene e wo school mu kente ma kente ne kroma na bunu no behunu ye obi a huru kente dodo no a ebe de omdi aka wo mo adwuma this na do bae ene kente no Akofem kakra wo mo ekosua free education abenti no obi a na sabre me de kwara ni nyina sua bi asua kente so wanu hwam yenhwe yeden Asonomaso kuro baako na ewo ni nkuro bi tse safo nkwanta na ohene baako pe na edi kuro so esanse yentan hunu sa ewo Asante mantem ha ya tie ne se na agomansa bra oba no obechechira Asonomaso na oba ya wonu baako ye friend safo nti baby safo wo sese ye okokodo aburofuo nti na agomansa nso so ene onuanom ekohokoboa no nti wokọ no ko hu se safo nso so ban nti ne so achechira Asonomaso yi a oba nso onuanom ba mienu na ba na ne brago na sene na ne kwa amese no ena nana sewa o se na sene nana ko hene no nti wakachi wo mu se one day o sa akwachichiri kuro safo nti wo mienu nka ha ena oja wo mu ha ena okọ safo onne ne dom no mo okọ no wo mama mienu ne baba panyini de na ne bo atema wo mo ye frɛ wo mu supomfo ewo safo ena ne ba ko otoso mienu ye frɛ no akue na akue ya me ya akobia me kasa me free na akue ase wo ya akue aseni ya so ye frɛ ye betenasefo ewo safo ti na koduru safo na okwachichire ho no ena akue nana frɛ nana pon once okọ nkransa kotu obrempon tano ebe safo tano kronkron to kotu no baaye na tano so baaye obo Asante man ekun bia Asante man be kro no ne tano kobi ene nti eme safo so ye tem ebe ye Kesse se wo mo pa wo mo pa ni ma bebre enso ko tena safo nti me safo so ye Kesse yenti safo enso ba ye no na nebra na agomansa no na ekochichire safo na wo ko no o de ne maba mienu ekoi inu ye champon okoi inu ye safo koi wo de ne ba panyi asare panyi koi asare kuma ekoi
ene ne senom ne menyina na ekọ safo ene ogya na ne brago ene na na se wa nso wa ha ene odo mu ko ekọ wonso wonne na asefo pa ekọ safo nti wo hwɛ mu abibia ya na eka se adehye ne firi safo adehye ne egu safo no ase no no so wokɔ no wodi ne ma mienu nyina ene ekɔ ye na emu asomaso akonwa ne de one onuanem na enyaye nti ne ba ya ne se asomaso akonwa no awanya no e de one na ne brago ene na na sewa wo mu nyina dia na emu safo no okɔ ye de ono ko ana kwakyekere ho nti ho ajapade de e wo no ko ana dia wo chema na ma no mienu nti sina ni nti ama safo ba ye no na ye yenhwɛ nkwanta so ho wa Abakosem kakra ewo Asonomaso Abakosem mu nkwanta so ye ma ne ba ye ne se sa Asonomaso ewa ha ana kwankase no ofiri kuma se komampo no enso nam nkwanta na opanyi bi onye mi re findi ga no ya sin ni ono kwatena woka ne ti akire na esrimfo ntafo epese wo mbetena ha ana me na kwasi jaba owu 1937 odi akonwa ne mfie du 9 14 years ana oye se da bi woni zongofo no ntena faako woni zongofo ntena nti zongofo no nkwatene koyem ho nti wo mote koyem ho no a na kyese nkwanta ya Kesse ana me na kwasi jaba ya se da bi ene obobo akonwa na ma chidom ye kyerese ne ma ene ne nananom ene nkwahwe nkwanta ma no na omonye biribi wo ha omde abre no nokre yenti e ma nkwanta ba nti nkwanta konya no eye chidom akonwa ya na kwasi jaba ene ebo ye na wadaroma kyese ene ye suade wabeka chidom ama ya hwefo ene ye tiefo ate se ye ka chidom a wo be kire yen ya ye hwe mu sen ye den a ye chidom asante amamena ni se akonya bia obi abo konya obo ne o me ha no ti chidom ye akonya ba ana se akonya nana ene ye boma no ninti a chidom na se no nti kyese ye be kan se mama akonya ene chidom hene because wo papa ti akonya so obetimi akọ no dabi wo betimi ayadom ati ya no dabi ninti a chidom no eye akonya nana ana akonya ba ahwefo se ne yedi ka ma mo nya ne nte ye no na Kesse TV na ba bia wo bia wo hwe ye enso ewo eho ti bomodena se obekoso na watie nia ekoso nyina ye Asonomaso na ye ne opening Kesse a tweda mpokwa Nyankopon amane nimde na ekba Abakosem mu a wuntimi anyi no emfiri mu na saa media ye twetwe nkombo efa Asonomaso ba odaruma ye pie Asonomaso a ye wonsuo ahodo bebre enso ewa ha ye nimse ye watmetim atmetim ya ukọ aye Asante memu a ekuro bi so ho a ye frɛ na atmetim nti wo bɛka ho asɛm kakra kyerɛ sɛ ye wokuro bi di atmetim na ye wonsuo bi enso e di atmetim nananom kyerɛ mo sɛ den a wo mu bae ne din no wo ho dada ana wo mu ana betoto saa din no ana nsu ahodo sɛn na saa media to apenten sɛ bia nye nei abɛfo kwantempɔn so a bi Asonomasofo sɛ bi no mu a ɛka ho bi esan sɛ wontimi nchichiri kuro abra nsu nka ho ɛma bi omani ɛbɛka ha yo Brito ba ne yɛte ne sɛ nana no mo fira ampɔ ba no atbetim ɛna wo twa ba kurom ha wo fira ampɔ mo ne na mu saa na ebepue wo twa atbetim na atbetim no ye ma ye frɛ ne sa etim faako nsuo ne gina faako tina mo frɛ sɛ nsuo we de ye be frɛ atmetim etim faako yes ɛna nti ne ma ye frɛ ho ye frɛ nsuo no atmetim eta ho ɛna eta mo metene na mo eta faako ya wa wonim wa ko mpɛ nti atmetim no nti ma ye frɛ no atmetim kyɛ sɛ eta ho so na de ekeka ho bi se enti ya abopo ne ne ekeka ho a yenkra ye nimu abi na obebubu din akyerɛ yenso ɛdan a munyinya asa nsuo ne din enti ya ne de me kase metim akyerɛ se a ene nanano ma me kase bisa na etro na emom da bi wo ha yemfe nkomum ya ɛna abupo nso so abupo no ebontiam nti me fanse ntua ɛna ye etikase ane ntia ne ti free Okomfo Anokye bu no mu ebuo no mu na eba
ifiri sei ene eba ene twem akọ ene ni badwa akohia na akọbọ badwam nti nsu ebo nti e mo no ebi ye abupo ena esuo nyanta ena atmetim ena esridie nom de mbom ha oyi ma me nyam cha nsu ye se no so mfre ni nti ya na nsu kuma yura feed adwa mo nso bo nti nti nsu ye nan na bo nti mu na nso de akọbọ badwam bedwa so atene de akọ badwam a so eduru ba bia wo mfia na afiafi wo ko yadweso a ene kurowi ufrubo nyuna na okokoi ama pe no ne dabi nyama pe ufrubo nyuna na okokoma se krobo sade mo fra na afiafi sa nsuo nkuro ya ya fra ni badwa ate ekwadweso kwa mu a ekọbọ odem fra na afiafi nti bedwa nso nti abo bedwam na bedwa nso akọbọ odem ahefo Abakosem a na yesua no se enye teacher ya akobia na abenya we afri no ho a babie ni ho a ubenya afri pani se wo wire fri ukrom hene abenya wo yire dwabo ase saa na akrom wo wire fri ukrom hene ni kini ya wo wire enso be yire dwabo ase yenhwe saa odai a wo ka ho asemi se no no na ekire se ye wonsu ahodo bi ene na Asonomaso ha a wo mo ekọbọ badwa mu na badwa so atene de akọbọ numu a obie ni ho a obetimi akire wo saa Abakosem mu odano so ni tiri free ewo ben adosuja na hona asase ne de na chese kuna side bia bi na wo tiri ben hina asase nsuo no popo wo popo de immunity na popo no badwa firim kosei na dosu nso firim kosei nti chese dosu ya no so ye nsuo adosija ye nsuo na popo baakum na efire we tene kosei ya frensei oda ko benkum na we su ko nifa wo mo nyina afiri bupo no mu na adosija enso bo ofim afiri tano dumase ene etwa wo ko tano dumase a ene wo ko em ho ene mu saa na ko bo ofim ena oda nso ni na mu saa ewo ko twa mo dunkwa akwem kurun podi sen kwanta so wono dunkwa like so ofin so asem na ayi anyakwanta utra anyakwanta na oda na musa na kobo ofin no correct tini nyina esuani mienu nyina efiri popo baako yo yesua de na enchirima ye wo bi esua senia ye wire emfiri ye krom hene aben ene ne kineye wadaroma ya ka asanteman a na ye ka Okomfo Anokye sanse Abakosem kire se Okomfo Anokye ene na o se tu a odikan omum ene ka bo mu a ene asante asante a ene ye nyina ye nso yetimo bie na ye nya ne nte se Okomfo Anokye kuri odi dwuma hodo bebre ewo Asonomaso krom ha se ye busa ho a sen ene nchirima ente emfiri wo ho eni amini se bra nyameni o ka kire me ne se Okomfo Anokye bra obo asante no nyina oye no okotena paakoso nti wati wonu mo no a eni amini ye ka no ya eni otuba Asonomaso na chese Okomfo Anokye tena ha kakra watena ha mfie bebre nti watena ha no obeware ha na ne yire no ni afre na se petadwa oya akwamni na award ye wo mu wango ti Okomfo Anokye tena ha mfie bebre ne mfie ne yemintimi nka ese ne o ka kire me no me bisan se watena ha do se nti watena ha no ware ye no na nti okoya akwamem ewo wo ko safo binkum so wo si bonkwan mu a bonkwan no ene ye figase kwan no saa no ye fere no bonkwan nti wo si bonkwan no mu a unsa benkum so a wo be kwa na mo be ha nan wo akoto Okomfo Anokye na yin podi se swad de putoka sem ye afna
Okomfo Anokye na afena na seka Anokye komem Anokye komem jese ho na okosone wokoyi mpaye se da boni dura ho no koya paye koyi musuo ye ni mi nyanko ade nyina ho na no okoye no nti saa na meminim no na ye nhwe se uyi Okomfo Anokye de oye no Anokye komem a kumasi jin ko ana Abakosem mu yehunu saa ne ma bi ewo ho wadaroma sane a wani ase free na unima Abakosem yi ye dan ya saa me mienu nko ana bia Ghana me mara Asante memu yehunu saa ne ma bi se baby awkotena na wonya asomdwe a wonya bribi ye de aka yedum ti Okomfo Anokye betena bribi na ekobaaye man ti wotu ko Asante agona nti abotan bi wa Asonomaso ha e friend Okomfo Anokye abotan ne nyina wo ho yinwa e wo ho sese ya nti obetena ha no obetena se no oti ha ahotom na dakuru bi na ne yire ekosi ne nwura e won tie mu safo kwa no na nipa borofo bi ekwote bi sunsuo egu ne yire ntoma no mu ayidi anwura ne mu ne nuna wasi hata no eni ye hunu nipa kro dem se ja Okomfo Anokye abufu ena ma odome Asonomaso se wodi ninim ni nchoncho na eja yen enti obetu akọ enu echi ena otuko Asante agona wadaruma saa semi ya Okomfo Anokye kan yi di krono betimi akase bia nyansunsanso bone bi wo anya yesu bebre if you do ochi mienu amadi nyina eniema pi se ofa Asonomaso a kwa abere isi ha Asonomaso na school back ani esi no nkura kete nyina benye secondary school onofo na ba Asonomaso school Kasem ba Asonomaso school safo de ye kroko na mo so ba ha Adamase ba Aboaso ba Ntonso ba enso ne Asonomaso yini secondary school uko Ntonso a secondary school uko Aboaso secondary school bonwere de menhu se bonwani bi e ba ha Adamase secondary school nti asem Okomfo Anokye kan eye ne kure me kura me ba ye be hunu ne ma bebre se bibi wo obai kwa abere hai ye ne yedi kan esomu enya efe ye wo ha na kwa ade yagu nti Okomfo Anokye asem o kan ne nyina edi yewu wadaruma ye nhwe ene ya na ye kama mre ene amane na yesi Kristosom asemi etu ho ya ene ya kosiada efiada adwada ukuada ye ko wura so da mu ye twetwam ne ne kekeka ho yi mugide ye se Kristo ba ye nyina achi no saade ekoso edimunya edi nya se ne makan se Okomfo Anokye secondary school ba se ne Okomfo Anokye waka sem no enso so edi nya ifa se aye abi ye aka ye se ye pon nondu ye ne ye kofafira fijaase na wotweda no ya ye ntunsa ye nye hwe ye kofafira fijaase ba ye ne mfie mienu ne fa afi ne ye ara se nipa bi atiem se won be ye demonstration se ye no a ye mi ye nya no enkopem dumi enonsia no won be ye demonstration atia ohene no otie konwa so ene ohene nso teye ene one ne mpanyimfo ye se ye mpedede wo pese mo koda mu ha won sa ankoda dan mu eti na chese Okomfo Anokye asem no kan edi yenya edi munya so dodo no an ne yabesua enso ede afiri ho na abra ye bigyae we ebia na wa wadwene mu no nia ekoso anase esie e Asonomaso ne bia ye hunu ne nyina emusaw ti sebi wo ho a wo so wo de beka ho a kwanda ho sanse wo ho na ye gibiribia enso afiri senia kakra meka ne se obrim ponta no Asonomaso eye abosom kuro brana na gomansa kwa chichi safo no a nana kuye nana opon nana pon ekofa obrim ponta no furu kuransa ba ema
Ebiri bia ko ya abosom kuro. Enti Asomaso edebana yen kon sosom yen sie nipa. Yen franka yen freti tuntum kura wa ha. Ifiada nso so kan ho eno ye da no da. Enso so yen kon sosom. Ti Asomaso ene safo nyina de fiada yen sie nipa. Yen sie nipa wa Asomaso ne safo. Yen frent ma enkwanta de eni Asomaso abom wawie. Nti ehɔ no de mra Asomaso eni safo no ese adi wonum. Nti wo so emisie nipa wo mu ne yesieye. Nti Asomaso ena wo besie nipa. Ne safo de wo mu wasieye. But ehɔ no so de ifiara ne brana no wo mu so nsie nipa. Yo ye nhwe ene sane di kan ekan ye no edwumadi a ye die tete wo bika tete wo bi kire sane adi ka no ye se otu krom o yira wo krom hene na ben a anase wani free ne kine ye so a wo ba yira dwabo ase futu ben na wo de ma ye nchiri mai sanse ene ye nchiri mai ya Kristo Nyamene de ye nyina de bom fiti ase obia nimse oho na kwasi broni no kra no a ene yedi na chi se ode anyamsom baaye no wom so womu amamre ene womu amane ti waye pani bia ye mpene sa ade nso ye de ne ada achi bi betimi asi na bi kra ye hwehwe wo a ye hu bi wo de ben na ade be ye futuo amanchirima efa we ka se ye culture ne ya to aguo enso eho Yo make a grand person make an say. Amani ane amamre de yantonchene. Nti sene e beto nananom a. Ene de enwuma na aba. Na akore bia sebe oduru ba bia na wafiri ne ma menchen. Na okọ ba bia kusua nwuma. Bi kura Asomaso ha. Ufira Asomaso anso ne onim ha. Nokre. Nti me ne ye me pese me ka kire nchirima ene se amane de yentonchene se Kristo kuro baaye no o ka se yenfa ka asade me ka asa nokre ne yenfa nyankopɔ de me nyankopɔ ampa enti wo mo ba no futu de ma wo ne se wo mo fa nokre obia wo tena se na wo ka nokre a wo obenyina che na won kontompo ade ne ye fitaa ka se ye fitaa nokre se nipa nyina kura betia wa ka che o se ye fitaa na emom amane ne amamra wo mu abeto wo mu amane wo mu nananom se bia fiada ye se en kwasomaso asieye na wo de patapa se obekọ ta no nti for mene Asante memu ha nyina Asomaso safo nkwanta ene edi for mene for mene no ewukude ebai ne memre da ene ye frɛ no for mene ye sie ni pe wa ha ye nsu wa ha ye motwini wa ha it is a wo aba na so obeto na ma me ka kire wo se na mba ma beto se ye sef dabi Asomaso ne safo ne nkwanta nko ana idie the whole Ashanti region son of important unti ene ma ye di for mene wa ha se ne me ka kire wo se Asomaso ne safo ne nkwanta ye abosom kuro enti mre ho ne se ewukude ne memere da eye for mene yensu ye motwini ye dede wa ha nokre enti se waba na wona na ana ma bi ka kire wo se sei na ewo ho e ma asomasoman ene safoman ne nkwantaman na de o ka se wuni so a panyimfo se nyeda wa to wo atwa fira wo yeda ne mpafin besi wo wo ebe kan esemehuru bi a for mene ya ye wo kuroma Asomaso a ya ekum nipa safo mehuru bi ya ka ekum nipa ewure de mo ekum nipa mienu akokɔ da ho akokɔ na anwu mi amanim yeso bi na ka kiem se mi nyire si manim Asomaso de si manim safo de nsu si manim enti for mene ne de se wodi hu agoro bedim nti se wo ba ye ka kire wo se ene memene ye for mene ye motwini ye nyese be hunu papa bi a won so na me na kwese ja ma ba no
4 minutes wo ye yie wo challenge wo say woni mpanyifo wo kumase ema wo challenge wo ye yie ene ye dedu anan team ana osu ye nti 4 minutes de ya ade a me ka kire ma ene wo mu a enim na bia na ma minim no wa anka nkire no ene me ya kwa bia me ka kire say that 4 minutes ewukude 4 minutes say ye say nkonsa mampom wo de wo kɔ hɔ a obetimi aba na mo sunsun obeba so no enye papa ma wo ne besem de me nkire ma say nti wo ma me ne wo papa amane ne efutuo bia wo de be fa ma won say ene fie ye say nkonso so wo mu hwɛ ne wo mu ankonso so empani se ediane aya meto no ye maame no mbochia ho no eyade a yechire ti ahwefo a mo hwe yen achichire ene bencheye ya na yedi yawo sanse ebiduru baabi no empanimfo bi se ya to apentia ye beko mu akache no eho akwakoye dene ti na mpani se unipenna due enti no ene yemfratse na yensuasua yentwere obi nto ho na yenhwe bi na afi yenso yetimi anya bidi aboye ntoma no ti se wo bebia wo hwe na Nakase TV na ufra Asonomaso safo ne nkwanta senia nansen ye kwaye mu ewo edumakase Kesse na adehye wo ho obia obehwe na brochiri na wo boy abaso no woka no enim se ya adehye a mo behwe ewa Asonomaso safo ne nkwanta mo so ade amoni begiye me na menim na wo so wonim ba teacher ya akwa bia boaten ama ye nyina enso ehunu ahwefo aha na yedimu esie na foforo mu so mo bete ye nkan behwe ye bio medin di breto ba kwasi twumasi Mandela na mano nyo wanwa se ye se akoda anse oni a ose wose ti papa yi a okasa ye breto ba kwasi twumasi ne papa ono ene oto ne ma enso enan madam wase mama mo ne hwe a enyado ahwefo ya mama kwa ba bio ba na Nakase TV na oya de ye TV sani edi kama munya nte no na ye bepie mu kwa abra Asonomaso na ye bepa Abakosem wa fa kwa abre ho ye beto teacher kwa bia oye historian na oye teacher ni a wachira de akyeye ne na wabana homjim na ye kasa mu no na wo ka Asonomaso ba bia wo mu ebetena ye na wo bepie mu Asonomaso abra wo mu ba bekum esono na sani ano o kire no kwajan no a obodin no a wo kyerese ene eho na wo mu ahemfie esie no saa ahemfie no ena saa mde wuhu ewo machi ha no eho ena na papa no kyerese abra wo mu ebetena eye mehame na ekyire wo mu ba ampon no wo mu efiri ho be ye ha ewa ha na saa eha no a wo be ye no ena wo bekum osono ba ewa ha eka ho bie ema wo mu tufiri ba bia wo mu wo ewa ampon ho eba ye ebetena Asonomaso ha na ne kasa mu no yete se o ka kojan ha saa kwajan no ana obodin no ene eye enei baabi Asonomaso ahemfie esie ti aha no ye fra ha kwajan so ha nti obi a wo hwe yen ewo eye na Nakase TV saa kwajan no ana papa no ka ho asem no eno ena saa mre de wo mo asi Asonomaso ahemfie enso ewo no ti enei ubepie mu ewo Asonomaso a kwajan no a pamni no ekire se wo mo efri eye ampon na wo mbekum osono ewa ha nti kan ho bie ema yenya Asonomaso no saa kwajan no ye fra ha kwajan so aha ene wo mu ahemfie wo nti ahemfie no ana wo mu ka ho ya ka ho asem no kwajan so no eno ena Asonomaso ahemfie enso esie no ti ahwefo bi a mo hwen aha na Nakase TV abra ene ye twa Asonomaso Abakosem de tre ya ahwefo ne ya tiefo ha wo hwe kuro no ne benkum sei ya aha ya bia wo mu eye ayie enso ewo ho aha ti ye kan ya kan na chese senia na pani no etre no na maham no ewo sei ti wo mu nante efiri saa bia ho a ena wo mu ebaaye ebeduru ha ti aha ena wo mu beduru ya senia na wo chiri mu no ha saa kwan yi aka yi firi so bai eye kwan a ekọ adanwomase na ekwa kodu bonwire eduru bonwire a na akosi eye egiso na chese wasi enkna kwam enso eno no na efiri ha so a ye bekọ baabi a na ye ka ye fro Anokye komem a ekyerese Okomfo Anokye bedi dwuma hodo bebre enso ewo ho no efiri ho a aha ene bekọ nti se wo pe de nti a Asonomaso ahemfie eba ye de si ya sene anapani no ekyerese ema ye fre ha kwajan no a ne kasa mu no wo ka no kwajan no enie nti ha na Asonomaso ahemfie no eye den esie ti na kyerese ye tre ha Abakosem amwa huna saa ne ho nsem enso etie nti kwabere ni ba bia wo hwe ye ni titru adehye amowo
Asonomaso Adamase safo ene nkwanta ene ne keke ka ho nyina no Abakosem a ye betwae na titakobia kire ye ka ho bie ema Asonomaso ebenya ne din ye ka ho bie ema wo mbesi wo mu ahemfie esi ha no ena saa media ye twa de kire wo no ne kasa mu wo kire se Asonomaso efri ayase ena wo mu beduru mampon wo mu kopre akunya anyeyie ti anyeyie no wo mu ye wo mu adwene se ene wo mu ku wo mu nchi na no ene wo kire se maame ana wo de wo mu nam no wo mu beduru jamfi wo no ena wo beto eye jama ase hene ena wo so wo mu nko ena nipa bi tipom ha wo de wo mu ba ya wo mu aba betena ha nti nipa mo no no wo mu te maham ti maham no wo mu so ba ya no wo mu do so kye wo mu ena wo mu de wo mu ko ba bi ne frɛ ho mampon ti eye ampon enso wo ho na enu mu no se ne wo mu ye ha ti wo mu ye ha no a beduru aha kwajan so na aha no mbekum osonoba ewa ha ti ye frɛ ha Asonomaso ti saa kwajan no ana papa no eka no ena saa mre eya hemfi a eno enso esi ho no ye dan wase